Akyerɛ no, wo papa koraa na mehia no. Na saa wo papa no, sɛ ɔno, na ɔno koraa ɔbarima deɛ, sɛ mowɔ barima a, mehia barima a ɔbɛba abɛgye fon no, wo papa na mehwehwɛ no. Na wɔba a, mɛbo no ara atwe no hwew afa no tunum. Wo papa deɛ, mami no paa, mami wo papa sɛ mɛbo no. Ne nkwaseasɛm no a ɔse wɔka no, ɔse, Marko, mpakyɛ, ɔse, wami me papa. Wami wo papa? Aah. Na wo papa ayɛ dɛn? Aah, ɛno no deɛ, mennim ade pɔtee a ɔhu wɔ me papa ho, a nti a wami no no. Ɔbɛbo me papa atwe no hwew afa no tunum. Wɔno bɛbo wo papa atwe no Marko, hwew mepakyɛ, afa no ae, tunum. Wo aah. papa no a ɔno no ɛbɔɔ adwuma wo wo a wɔno abɛfa wo Marko, ebie mpakyɛ, no, ɔbɛbo mpakyɛ, wo ae. papa no atwe no Atwe hwew no hwew afa afa no no tunum. tunum. Nti ɔkaa saa na mese, ah, na phone no a wasa, adwuma mu phone no a wasa, me papa deɛ ɔbɛkaa bi sɛn a wodi me papa atɛm sɛ wobɛbo no atwe no hwew afa no tunum. Wogye di sɛ ɔkaa saa? Marko, mepakyɛ, ae. Wogye di? Me, mepakyɛ, ae, megye di paa. Megye di paa. Ɛno adeɛ koraa Marko. na anka nyɛ n'asɛm.